nsuo etoye pa kesiama nsuo bi a eye sutene ebu afakuro ne so asai nioma ekunkrofo na eno ye the update ne bra Facebook na be head the way isi ye na afin the current update ne won nso mawu enkwada o mawu chese mobo obia wu bi mpanyifo ni nyina nkwada ewu mpanyifo owu chese na areho nti wo ba Facebook aye de bi eto areho sem wabusani bi wo Texas sampacho bompaye ma no na yehu en CCTV capture ebra na baako insuo no enonom insuo no enonom baby bebre hadwen Enti Facebook de ato so no ebusuafo a omunyina ewu ehwe papa ne ba ene ne chese papa ne ba omunyina afrimu chese ya de ha adwen pa ya de ha adwen ebusuafo we munyina afrimu achobra Facebook na behwe we nso wa afrimu enkwada mpanyi enso de we ese atwi afa wo muso ha adwen akajo say yegu so aye kan nyina no ne adisua de adisua ne say yen a yesi ye dan ewo nsuo mu no na adisua de because nsuo ne ka no ho a ebeku yen enti bra ne behwe the way a che say whole trailer nsuo na mem no a che say sisi aye ka say adofo na che say obi ebu akakra wonsum oni nipa Eden pa Eden the way nsuo ne si aye e Texas nsuo de yemfa ni agro chese emmoa ni nyina kura edwane emmoa kura edwane chese so terrible say nsuo afa cars afa nipa afa dan and it's really a nasty period. Yenti nyoma ne kakra Nhyira fan Nhyira fan Nhyira fan ye cry ya de ya na de bia ye bone se Ghana ha no emframa na ya ebo wa abruchi ne bi nhye dam boye e wa ha emframa na ebo nansen ba ku bi ebo ye tutu nia chese nyame nko a okokwa me nkroma suapoma nyame nko a onse enia bebiri wo ho chese inso na etoye nka nipa tiase kra nka inso no ebebu nia na kwa akoto obi so nti messe samre ya inso guso etono enia kese besre bebi enia kese wo bia ye hwe se e safe afen so ye hwe se samre ya inso tono billboards akese no ye hwe se e stable ase ne stable wa wo signpost to bia e wo fie no inso na ase toto ne mframa na ase me pa chow wadaroma na o check se bibia ye okay billboards akese signpost akese afen so o chance dan chance na de abo dan no so no eto de bia na ahoden no ekofom. This is the time abenya carpenter ni bia no wa check ya hwese inso to a emframa ni entu chance ni mfiri wo dan no so. This is the time e wo so ye nyoma amedema nyina precautionary measures eno no betimi aboa nti se unhu se bibi se e koso a edan na wutim no check se chance na bodan ne so no e safe ana bibia e wo ho bia e safe enia na esi wo nchen ho na wo pake wo ka no wa ase no e safe ana no wa check ni nyina ye because e terrible yeguso e ma wo update kakra enti we na me ye no eye ba ko no wakaka mu enti waso eduam ka no waka mu no ne ka no yemfa ni say the street of yen kan say street e wa hai tech junction ni
ankra nsuo wɔ he ofori krum na cars naka na say akoye den de nti America sa ne say adum nsuo tope na adum ahyase yiri ye omiamia bebre wo ho a nsuo ne to a na ahyase yiri nti enye very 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 careful because ye kan obi die no na ye behwe obi ka nti ye the videos ne bebre ye to so ama wo behwe nipa enkwada a omewu e wo Texas USA because insuo na atwa fom so sa omukra de omun say insuo no mun say no de man ye areho ne say ye de ya say insuo no ne ya say si insuo no but omu no insuo na eto no sa pepepe ne mom insuo ne toye no na che say akofa nipa bebre. It's terrible. 30 feet, I don't know, that's probably 40 feet up there. And then here is part of the stage for the concert that was supposed to be back there under the bridge. The idea to see a rescue operators in Libya, woman so you imagine say, Omo Equaco Yike Bia Ato in Sunim. Go for insu de neat dear. Many brebre, I mean, who's so crazy a name? One say you was saying so ibiwaha. I am saying so in I brown. Anyway, until over Facebook, a branch no and near brea or ye car a free in sunim no. And I'm a catcher say, Mukra, the more rescue equipment. And not the name making. Ye fire service, I say, once I say we are not making, you will be on for who. And then I am me dear real so mpanyifo no ene ya na me diare ho no asem ehia sei no mpanyifo no bia mfa ho se aba sei no this is the time anka mpanyifo amutie yi fire safety wona ya train omu se BBC a omu ni akade o fire tenders ebi ebi asei nti fire officers no de bia no mu chifo mu bo enra me ka sa asem wi menti se panyi bia ka ho asem menti se aba be national issue oh Ghana ho de hia eno ne yadwene ho enioma bi si aba ye de besua de no yenso ne ebu ye bese se ukoto so obi abogye se hia no asensuo asi wo de ho ba we de maken asem na mepe na maka yensu ahwe because si America say obi si dan wo nsuom omfa ho si America say ohene bi aton ateche mu nsuo ni afro mu asase ama obi atese wo si no omfa ho si America say galamse yi koso ama nsuo yesisi na emfa ho but ye be kwa ba na nsuo na be yiri ye na afa ye na akubi ye bia ye de be nyame Nhyira fan ye de be nyame ye be kasa o nyame na aden ye be bo ho mpaye but yen ania kreti obi de wan kreti o etimi atwa fa no so na wa kreti why was say enso ne efa baabi na waye small covet na asase no wan kasa wadi dibia fili bia mentiase but asema me kan obi fa ho anye national issue people are dying anye national issue what kind of queue are we taking from anye national issue. And your man kitten. Me say fire safety, fire officers no more bre. Ye fire officers no omo bre omuni akade abaya wutie me yewra John Dramani Mahama. Any yewra Franka Mwakohine regional minister. Any Zuba mutie me moni fire safety for nko kasa na yempe ho akade ma wo mo. Efri say inso ne totototo no enche nso yiri ne be say yiniti biem. Eyi ni ti ayen ye ni medware nipa bewu enkoda bewu ena mo nso amotutu nwura agu ensuo ni mu no mo amowo aboabo ne ho ahwan ya amotutu nwura agu basa ensuo ni mu no MC ya wo forikom. This is the time to act. Obi a wotutu nwura no sa nkrofo mayen momunsim no montete ade no. Let us prepare. And I'm a baby wo kumasi and I'm a raho. Ni party wo enwura gunsuo nim. Watoto fridge a gunsuo nim.
ɔmfa ho nsuo no bɛyiri na atwi afa ne kurom atwi afa ne fie na asɛe no owia wo sɛ aban mɛboa me. Nhyira FM. We don't learn. Yɛnsua deɛ nneɛma ɛho hia no yɛmfa ho. ɛno nti Italy Vilfredo Pareto a ɔde Pareto chart ne baayɛ ne kyerɛ wo sɛ nneɛma nketewa bi bɛ 20% bi sɛ ɔmo w'ani kɔ ho a ebetumi asolve problem akɛseɛ no. Do just the 20%, 80% will be solved. Nneɛma nyɛ akɛseɛ no nkete no pothole kakra no ayɛ street light kakra no ayɛ nsuo no mensi no abaa mu nti wo solve saa problem na problem bi ama ɛna nsuo tɔ a ɛyiri fa kwan mu because yɛn prepare because ɛkwan a yɛyɛ flow no ɛmfa da bia nsuo tɔ a nsuo na ɛfiri Agraga junction ne ɛsɛ nyinaa na aba betwie fa Asokwa bypass no mehu bi a na meyɛ mahye because as an engineer menim sɛ ɛbɛsɛ kwan no ɛsɛ wɔn sɛ kwan na hyɛ ase ebi tutu because first of all kwan na mu no baabi a wɔsɛ nsuo fa no ebu fa so yɛn plane kwan ni bi wɔ hɔ nso a yɛde anwea gu kwan no so yɛde anwea o yɛankasa yɛde anwea agu kwan no so okɔ abrokyire a kwan no yɛhoro kwan no but kwabrane de anwea egu kwan no so yɛmfa ho na asɛe na yɛwie a ne yɛ complaini me say yɛ problem no ho simple o. We don't want to solve it bibia nsi asɛm a meka yi ɔkyena nsuo no bɛyiri ɛbɛyɛ news nsɛntwerɛfoɔ bɛkɔ akɔfa news nsuo ayiri wɔ aboabo o nsuo ayiri wɔ fori kurom o nsuo ayiri wɔ ayi o aban yɛsrɛ aban nsuo ɛsɛ ɔfen so nsuo ayiri paa nsuo no yɛntimi nkɔ ne yɛntimi mma ɛbɛyɛ news ama yɛakɔ hɔ akɔfa saa news no. We don't plan. It is sad. Ɔman no it is sad. Bana meka sɛ nsuo no ɛtɔ nti sɛ yɛbɛtumi asua biribi afiri mu a Texasfoɔ no mu plan no mu life mpo ɛnie na yɛn a yɛn plan yɛ life. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 Afei yɛmmra fie na menyɛ